meni me kunu ete nyina hini adupre ye ba ho a ye be ye kokofu ukuna ye frɛ no sɛi Isaac e champon mpa chan nti ye be ye kokofu wo nyina hi adupre nti ya tena 25 years nti ai December ya frase December ni mumblo nya mu na o ka kire me se wonti me ne mentoa akwantu ne so ya awale ni bi nti wode mbeba wo ye ho ade me pa cho ye me ho ade ekoma abusua kama me pa cha ne wone wona wo sei pa cha me ne na wo nan nine pa cha o papa mu ma sei me ma sei ma mienu o wa bo fe yentie nti pa cha ba ne sa no me na me yale nti ono ana ekofa aka besi ye fie ni mu mene na si e dai 3 rooms nti okofa aka besi fie nanim e pake me no ma nyina e wo fie ho e di gu kan mu tana so e di ba me kulom kontanse na me pa cha na me se me ni papa me ni maame me ni wofa me ni nana oh adentia me nana anwo babema nti ama me ma ho odin wo ye fie ho nti oba no me sister ba ko me bla ba ko no beto mo me no ma nyina aka ho wa be ye go abusua fie na wo ne no na wo awade na se me ne na te awale na se aso ene wo ma ne nyina me pa chan na de no se wa ya watime do nyoma aka ho de waka ho abeyi wa gu abusua fie yen kan sa da de me wanka bibia anchide me asa ya wale ya de ya ntokwati misim nti se ye ko ana ye kasa so a wose amede wo beko ada de na ya na de ntokwa no ba da be ma no yo bi a ye ba ho se ye be ye afuo na ye afuo no wie na odi kokoto eto aso ti kokoto ni mu no e de masam ba na afem na je se no ye krache ba chaane enti se wo ye bibi na akwaka eja wo so wale che me na ne bu afu na wa boro me ho enti enu mu na waka se wontimi ene mentena ebiemti ode mbeba yankonya hwe ntimi so meka kide ne se yu nti mini ahode besesa me no ma nti bacho no na fa aka esi no sesa me no ma wode mu nyina de gu mu ade be ka no do nyoma gu mu wo fa ai kumaska ye kan se 207 bi twam wo ho no nti wo haye wa hai wo fa ede eko nyina hini yeti nyina hi adupint wo fa de ko nyina hini ede ko fa passenger car ena wo de bai na wo ka ho me pa cha man froka ni bi enti me fa me ka afoforo ena me bai enti oba obeto menua mienu wo ho no no ma ni nyina aso no wayi ya begu ho ada na wo nyoma no so sa da e doso ketua bi no fa ye ni nyina me hwi ni ho bi okay enti wode be true eyekulom no kontanse no asese ye ni me ma wo ho nti me bla ba ko na me sister ba ko no beja no ma no egu wo mo so se wonti me ne mentena bimti wode me ne me no ma nyina aba ena me bla ba ko na si you na ende wa ma ne kola o si o asetena na wonti me ne mentena bim nti na ma ne nyina no da wansi de kola brantie no aye me kula de ke champo wa ma me bi na ye bro nya da eda buzin day da na ye no mo sansa da na wode me baaye sika 50 cedis na wode ma me blaka che nse me yale obe fam na nyese na metinti wo mam sika mfa nko hospital sika 50 cedis na me kunu no koko krachi mu a eyi ede ma me da asema wo kan sa na tie da me pa che me ntwa ntoro de wode wo beti wo krom ho no se wanware ubiem no mpa cha ne sika wode ma wo ano de man se wode sumo ana so ya de wode ko hospital na wa 50 cedis ni de o say me hospital sika na me sumu sika de 1 cedi kola e bi enfri mu ama eti wo so tie ase sa wade no de wa ba wo so agyan da me pa cha se me yale e na ode ma ba me ko ho no mo an tokwa sam ne boro no na edoso nti me ka se ode se wagya me kola metana sisa na me yale no na menim se ma kokwa hospital akese antwitwa scan na asefo nti ma me bo ahimei da sesi ano ukura zeka champon edie be potin wodi gina so se wodi wajawa wade na mom wodi wo ba ukrum da de ogina so ne se kasa ne me se na me yale nti me yale ye no na wodi me koto asolu fie baabi nti asolu fie na ye da bi
ebeye ma do ye bele me aduane eye banai menkei ene aburu ene sika 20 cedis enti eno na wogina so se da no eye mempena na wo de me baaye so de me baaye afedie wo bepa a che se eye no kurinti wo aye wa bepa ho na che se da ne de enye no kule se ne na o kan se ompra ne elda no na entesa me pa che da bi na onya ne ntie wo fa he a o se ompra ne elda no da no de ono wa ne nim ba bi a o nyaaye na kwaba sa no elda na mfa na nyina mpanifo anim ama na nyina no da ensem bebele emma ya sole mpanyufo Pentecost me kunu ne ye deken ena ye da no so ye eda enti besa asolefo mpanyufo nyina ma wo mu nyina tu ho anamon enti wa fede obedwa ato ase o de eda no waja manaka na wo oni evidence bi a kire se me mpena no na me ne ye bi na ma na dwene sa adwene no enaja obeyi ma me bo ahema unyi ni se ka rumor there is 6 or 7% truth in rumor yes no edu ba bia na no kwasem kakra wom ye ka se wompra ne edai na entesa na nyompra no da nya meanim ne kure ne entesa me kunu me ne tena na me hwa na me wo 14 to 15 years na me ne tena ye me pemba this time me mfa be me bia ka no na ye dan no di asem kakra ka we etimi to so dan de ono anasem minnim be de o gina ya wo de kan sa asem no nti eno na de awale jaye no awale guo no e baaye no okay enti sesie no ajapade be na ne wo mpacho nyina no na de me ba ho ye be do kokofu ena ye si 3 rooms e dai ye blog dai misika wo mbi ma ho odin wo mu bi me so odin ba ni mini ba bi te enti ama me ne nam saa enti ajapade amene na ye wo mu eno no ajapade ane na ye no no tiesi a wo ne wo enan koda no wai enkola no ba ko wo ho na ba ko wo no so ho ena ba ko so de ko school wo boko ena ba ko so wo kumase ya na de wo ho no oye dedidie bo hwe no da won hwe no me ba ya abosume 9 months ni sika me cheka abedim ho ye 3.8 bosume nwotwe me pa cha enti maame ubeduru ye no sika wode ma Sefa hospital no etumi bua ema yade ne koye me pa cha ment me kura mfa nko hospital saatam na akura no wa afe ene bosume 9 meni maame bia na meni ofa bia koka cha enti 50 cedis ment ma mfa nko hospital ena me de ne na musa na yale no aye kese abepem sa amri de be yade a mpa cha doctor se me blebo ahuhuru enti this odemato aduro so na aduro na odemato so no lab wo yi me free hospital no o se me nkoye lab na aduro ni ba aduro ni free UK ne beba nti me nkoye lab na 28 ye wo ye ni me fa mala na me fa maji aduro ni lab no so ne boarding ye 12 million ena wo yi me so otwere aduro ma me se me nkoto a me de bebe fie no so ye 7 million me nya sika entoye tini nyina aka ho na me se me de beda mo ne motiefo na ma ye memoa ayasem na kwaba sa no be mando baaye no wote ase no wo de ne nsa akoma no da me fa se bia akoma no no se o de me baaye no wa amfa sika bia nsu me so na sika bia nkula me enti me fa se bia akoma no na che se kwa bi so no amamra ni amanie mu no awade no enhye dangu saa o me pa che saa enti wono akasa nim so yade na eduru se wokokọ lab ni musika kese ya wo kan wakobo na mane me pa che wo me ma na kula ka che ma me daddy 5 nene na adwada ye atwam ya ne na wotwe me daddy 5 no kula wo ba ho a ono ade nani abehu me se me yale yenhwe na yenfre ni kunu no na yenne no musa busa no enwoma ba ku minu bi efiri se asem no emu evrem abrahuye papa
enya asem ketwa yehwe na yenkopani kunu na The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. Okay. Abranti azike champon. Na your friend wa network no ha adwene. Network no cannot be reached there. Na just say network. Yehwe se tutomu a. Yene no entwetwe nkomo kakra atotom. Na yene no entwetwe nkomo kakra. Okay. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. Okay. Abrantia Isaac Champon. Isaac Champon mesra ne say nyina hini wo ho. Isaac Champon. Na oba pa bo hema and ahotadi be na akuru wo. Ana Isaac Champon na no nim no. Isaiah. Mpachai. Ewo nyina hini ho. Nyina hia du puli. Say we koko krache. Me pachai. Jamafo be hu no Isaiah. Ya besra Isaac nyina hini. Wote yenka omo so yentene ka yepe no. Na network no je pe ne yeso obekasa no. Network no na edi ehwamo kakra. Eno ti no o me yentene ka efri se ne ho abasem. Se o jai awade a yenka sa awade ye force ne mom e wo so yemu ade se watimi anya kokoduro e de na kwakwa koma na busuafo de na wayemu ade ye besere no a